Atadwe. No, therefore. Na sisi di apom te sei. Oh, Nana no matter what my sister dear. I want them opa. Sister dear. I want them opa. Yeah. Eh, Jawad. Oh, me dey bia me ka. Enipa bia ni won mo de ne ho atọ so. Ama nana no wadi ni hwemo. Wo yare yi ba yi hwebra me breye. Na me kọ, na me ba, na me kọ, na me ba. Ena nana no madaroma. Nana no madi ho afofi. Hwe, me kura me nim ni kura se enne kura obetimi ahurihuri. Ni na ye wadaroma. Man shiawa. Se nana no manyiwa mama. Kan de nya bi be fine. Aw, enyahwe. Nana no monyo kese wate. Enyahwe sabi. Wo frɛ yɛ sɛ yɛ mmra ne yɛ meyi yade mfiri nipa so. Wo frɛ sɛ yɛ mabu nipa. Me de enya me pɛ. Yɛ wo soma ame no. Yɛ odi tumi ne ma ame no. Ɛna hyɛ me ma me yɛ ma wo. Agya me bɛsene kɔ antefie pokua. Ni o hye soro. Ai wo soro na yɛ ne no kɔ abigya akwa so. Ai. Bɛsene kɔ no hɔ no mo sɛ ne baba akɔ soro kam. Ti me kwa na me se agya ma me mfa ha na me mohwi na me nkyia wo da asebo a wakwa me client yi de na me mfa ha na me nkyia na me mo nka ye nso se wo hwɛ de nananom aya ma wi ene ani gisɛm a apie mu ya me gidi se wo kai apameda me ne wo ntam apa ne de ye nwa se ne wo kai we de am se woni ye agya ne ma kakra wo be kai wo ka kyerɛ me se nananom sa yade a Odo nana no. Ebe ba be dama se no ba be kom. Kai ba. Free. Kai ba. Ade. Enti na me ka wo se wo be bosumi ya awiye. E na ebe so. E da wo hye me. Enti na me ka wo na agya wo so wo de aturu kotodwem na wagu ahoboa so. Na wo de akoda na bana. Yetwa mogya agu ne so. Na yetu na hye nananom ensa. Na daachi bia mimi ni ho no mo a ono na kom therefore we dey men kwa men sen I will never disagree your opinion send ya no can no me reses aboshe me di so pepepe tiawa ne wani aje amana na no so bani aje kama we dey kan wakoma to ye mama ne nyo dadwene kura mrepam no ndi abofra he beba ne wa de wonsa to no so ahira na wa ba be ye o de me say se akoda no be komo a wo de obehunu na ma be fia se me ndi ayo ma de hwe me mfo wo de wo pe adanse die bi akora wo de hwe me afo se se na nji achacha na jawa na ma me wie no yeah na me kura na nano ya do no be kan ho me ba be ye ne chia me na wa be ne chia aboson adio bi obejina ntanya ka se ye nkwase asembia emboni triso wo yale wa botam wonim de wo ka na wa ba na se madwa me nampa me bo man pasie me na man pasie na masam me nan ya mo de na ye na mo nko ana because wa kan nansa se dodo na no mo de ba na nam ne ya ka keka ho de ene sabi de ye hwenhwam de bepa ne nsa ho na mum ne nam ne titiri hia wa nam na de ya nso be didi ne nam na so ande ye no kre no kre Open Atadwe. Aha. Adi agro na me di sa. Dabi o, adi agro na me di. Ado na paso adi aso kwanda ne ma chenchena. Da ko bibi ni anya abotre. Adi abotre na me nya. Me yakoda. Aha, me yakoda ma wana. On dabi ya ne kasa. Eti mama, o bua nipa, yesi ya receipt. O bua nipa the receipt no. Eye no kore. And now won san so che dwade eti wo yimi atotwere me boa. Woni maka asem wo ka chem so de akora no bebrem bosum ya wie na o twemi no abetotwo me fra wa wonfa tesa wo twemi de me boa therefore yes be am twi word wo twemi de me boa eti akora ne we ade ni na ne se
Ni abofra nya kasa na abofra nya ya so odene kakra. Oh, to die nya abotre ne gusu e kasa. Sa na o ka kire me. Me ne wo ba ya na me ne wo be kasa ye no. Sa na aka no. Man kan sa na bibi na akoya ma bibi akoye bibi ti. Enti no bibi akoya ma bibi akoye bibi na fa me ho ban. Me dia da bi o. Me mpese ye bebo me din bone. Se ya na mre bi papa ya wa me kunu yi oye ya ma me je ne kra. Me ma na nsape. Se wa mfa koda na mama so ne so a. Ene wo be hunu me nsumi de mitumi ye. Therefore we dey men say da men say ye nan kan ansa no wonya ni mfie mienu. Anso ye be free ne ma. Akora na ade ne ba no opanyini empame hwe e me yankasa me nya na me to no me din nya obi nkasa pudo nsi o na sa hia ye be di ne dwo. Therefore Francis dia sempa no wo ya kopa mami anintim abine me dwene ho no wo ya kofa konto abesenkon krono kra manyanko na Francis enyo baba abetumfie a mema na hu se me nya panyine sen no oye kasi wodibu si wonyina radie oye kasi wodibu si wonyina Jesus oh Jesus mira mi kwajia menene namu oye kasi wodibu si wonyina Jesus mira mi kwajia menene namu oye kasi Odimo si wonyina Jesus viura me kaja menene nama wakasi Odimo si wonyina Jesus viura me kaja menene nama wakasi Odimo si wonyina Francis good evening. You want to know men so no who's our fellow Francis dem born in India. Oh na dem born pa ne Francis India do here. And you might have no mean to me country any pa. Massa Francis Jampa. And you might have no mean to me country any pa. Francis Jampa. Now so radia woni ma kuma munsam. Me na kaya kra no na ni de yame je. So yama kuma so de yimania. Wa ya yirimpa me. Numuda Yanyame hamne redmin to me country ni pa Francis Yanyame sorry ti ameno me kiri country ni pa bia me friend o wajimiana na se radia woni makuma mu se mi na kan kra no na oni de yame che so yama kuma so de yima mi adada wa ye yiri pa me numuda Papa me convangelism Francis no tibia ma cassette yada. Oh, Papa, on kasenti amedia. That ben no accidents come and give ya mam. Oh, Papa, on kasenti amedia nyame so. Nti Francis wo ya mama mani hu aguase wo fi ha na krodua ni ntia ya mam. Wani guase. O pese mani meguase ade nti. Ni konfo kolega akwapam. Nye kolega da woro manka sende su dede ni manante ekura minti menante. Na no ma ya do mama ne njina na so na ho ade na ba. Ni kolege ye kan se abuade a o ye sende koma no obe ye wo hwera ya mande wa akọ na wo mpeso be mande wa akọ no wo pa kire se makacho mani se wotu mi nyane ewufo Jesus makacho mi fiafo nyina se wotu mi ade nyina ya mi na kopon awrade asefofo na aba enti wo hwe kwan ya obefa so achi mi awrade ama mani mungwasi wo wani ane wani benya aguase Jesus amani afofo na aba enti wo hwe kwan ya obefa so achi mi Jesus ama mani mungwasi wo wani Francis ko wa woni makacho mani se akwe wajimiana masa wotu mi nyane ewufo mi de makacho mi fiafo nyina se wotu mi ade nyina ya mi na kopon awrade amani afofo na abo enti wo da kwan ya obefa so achi mi o Jesus
Yama meni mugwasi wemeni. Asi akodi konfo kolega chino. Mama ni abufana bo. Etu odaka ya be fatu adi mi o mi re. Yama meni mugwasi wemeni. Francis. Oh, kwasi asema oda wa. Sa awurade be kasa. Oh, kwasi asema da konfo kolega wa se wa tofo modi kwasi asense bi. Meni sa awurade be kasa. Papa. Kobo abo woni ma no ne me Papa, fa. meni sa awurade be kasa. Sorry kobo abo woni ma no me. Oh, mbo konfo kolega ono be ko pa ke woni ma me fa won ko. Na nye konfo kolega nka sende so dadani. Dabi o, wo yale ye konfo kolega le betimi sa wo yade. Na wo no sa nya de. Ene chodi apo na kopo na sa wo yade. Wa boda ho ne chodi apo wanya ko. Mama di wo ya style bi ya bi. Wotimi mama di wo ya. Wotimi mama di wo ya because Ewurade na kasa wo bo be wi as no fast da ma no. Wonye Ewurade aye. Ewurade ne man so le ya. Abosom ni tumi bi ade bo wa. Wo yale. Abosom ni tumi anka kolega di ndro be ke ka man so le ya. Aputa. Osu apuhi. Aputa tete. Woni tumi bi ya konfo kolega. Woni tumi bi ya. Eye chodi apo na kopo bo so ni asase. Ono na me ye nkwame ye da so ti ase. Me nyo ne ma me nkwa kolega ne ma me nkwa ne ma ya mo dane. Apu o tumi. Francis, confond tumi. Me mpede ane me ya. Papa, woni tumi. Ko pa ke woni ma me fa won ko. Wo ya le otimi sa ya de. Wa boda nyo ne sa nya de na wo no sa nya de. Papa. Enyo ne sa nya de na wo no sa nya de. Papa, to wa. Fa sa ne dia de me. What me ana? Daddy wo ya de me se ko pa ke woni ma me fa won ko. Me se ko pa ke woni ma me fa won ko. Daddy yo ye de menti ase kra daddy. Hweye na dia wo ye de. Asa abosom ne bo dam. Abosom ne bo dam. Wo wo bo dam. Abosom ne bo dam. Ya wo ye ne na ma me so me ye dia me ye. Papa me slow. Me so bo be kom. Papa ye di. Wo be kom. Wo ji ma. Papa. Wo be kom na wo kom. Papa me kom. Wo be kom. Papa. Wo wan kom. Papa. Ye ti fi ha do be hu de besi. Chebibi ye. Me se Awurade na so nkwem. Wa boda me aya me pese sa kwasi e di ne kura meti. Wa boda mana. Sa kwasi e di me so be kom na wo kom. Sa ye be hwe. O be kom na wo kom. O be kom na wo kom. Therefore media medwa like ra me life no sa me do na wo ya de ma ne hye a no me dwa like ra me ni so bo pupa ba de nya botre no de tie nya nsa se ma me be ana dan ka wo de wo kra nya bia kra wo de kai da bi kai sama ye bia ma pen nya me a bibi na akote ba yira homa mo na ma ba ye twitwa homa nim sa bibi ni ye twitwam to de nya botre ni na ne se sabi o se bi ni ma be kire sese no abofra he me ni ndia me nka o de na dwene be ma mo sese wo su no kita tumi wo wiase se wiase nyina wo no kita tumi oh ade no de se ni wiase nyina de the word fetish priest eyemia the digital fetish priest enemia na me ma tena ase adwene ho ahu se de ntine wo tumi ti sei aha ni sabi o nwusu wadwene one wo moti ahe ni tumi hi usuma nkita ho no ne mo ma metechira bofra he mfa ne nko opanyire nyimi enyimi ade she na ka so wo na no ye smart mo o se ntini me se wo akita tumi no wo ba ka fa tumi ne bla betechira ne fa ne ko anka dan akoda no anya okura na nka wo beka wo ma try several times na ejabi a wa kwala ne ho na wo suroja na me de binya nipa na tumi be ketia wa de odwa wanu nkuro bia in palace red palace nyina wo suro tumi eno de say ye den akuro bi wa akuro bi to aso ya keka enya keka na kire say akwala no minim am say wa fa baabi me wogidie pa sa akwada na fa baabi ko say eno akura eno anajo anka me baba be hwe ne honhom na nka makomam tam no say de be yanka ye mra na no pay no ko be jimi na nka me ba na na mafa say de o masi abo me say de abofo bi o say de o masi mi jima ta de kire wa hu say de o masi ahwe me no oh na me nim say wo mu tirim odin sa say de o masi ahwe me no na akola ne nso ya akoda bi a emra me de ne ho information ma na nanom no enum nominate no yes awo abasobodi ne fata no wo fata no na chese ye say ya nominate no mpeso mo ma na word wo hunhum na nkokom ko sisa kora ne ye kroje won fa wo ba ne ho nkansuo boni ne ho se me say akoda we pa sha se so okom a eja se de mesia ye fa no
Say, comedy say me new option be a more. One once on an so much. Because some didn't some quiet almost when a fat as a walk. And near the moon fanny moon jab of flat. Why? Then come me, I mean come. Why? Me, who soon you are saying. The moon here you will. Would you then come here in Twasso? Oh, not just say, some instrument, mamma, make a share, Bob. A bush and I make a share and also me to me prosum. Nana no money mo tia no agye to ho a omunnyina nim se me dia koda yiba se so so la no mo frefre me busam se akosisi na o se ne aziti e pa so de ni me nin se to mi betingo eno na me kire se akola no ba bia wono ne fa ye no me ntiase wo ni nyame no me nim se ye hu akire kura onim o pa dede no o de o pa dede no man ko bitimi akire ba bia ni nyame no wona ke enko bribe ni nyame in kayen kope kakra manu in kepe kakra ne yempe kokoni ade ne samo bi ni ade no ni nyame no menya hwe ozo hwe akoko wobe na nyame be na nwi akoko wobe si nyina ye nyina dwuma ba ko ne ye o chaso sa nyame no so aye se wa ye nyina ntina se me eno na me hu ye no me pese me hu se o type C ye type wo say a class. To me, me name say me name type hobo. And to him, opa de dem. Mate. Who de na me who type na hobo na. Me who na ma ope. Oh, then type say. Me what F. Then you how chiripa. Sent ya na je salmon e beef. Timun nanjia no mumunya. Ya de salmon e beef ne. En ya mo de kura mu nsa da nya de sao. Na salmon de life, deeper life for 20 member. There be ye mi mojanam. Yeah, me mojanam. And yes, answer what do you mean? What they na? Still am who dey me. Why? Oh, Martin, to me that be answer once. Did ya man shamin sa name no dey definitely na me hu ni ba bia ni nyamenete. Waka Martin. E be ye crowd him man fa ne number na ma. Nyamene number wo. Ni nyamene number. Oh man. Oji ni nyamene number na. Ye be frɛ no ne na negotiate wo. Oh no aso wisu MTN no. Ni nyame enti ya no busa na sa no de se ye pasam ne poma sibre na ba bia case na kwakoduru no sa me nso so ma antwe ne ma mfa me na nsi fom a me de makiri ntampia ne mitiri ba gya kyerema eti wo de se wo yusu MTN ana so yusu Vodafone ana so yusu Tigo ana Airtel yo wo de busa no na tie nya ne nyame ne number na ne afre ne nyame no ne na kohia one side ne na negotiate je nka wa ja na ma yese enti kono ne ja ne mu a na nka kwara ne ho da ho so nse de case asam no de ba no eja wonya hunu nsam a eba o na se onim de free soro ban kwa hye dade che hwa yesa asam keto na meka ne sa no saga enti no de ne nkasa na ye hunu na me hunu kwan a me fa so a ene metima ma mpanyimfo a motia mpanyimfo bi kura e de ani mu mate o de na ya kodwa atoa ne ne nyame na kasa me hu de ameye wai ai me hu de ameye enti me hwe wonim dabe to de nna ne chine ya bete menka wai nna ne chine ya o bete menka wai te ne me so me hu de ameye se de me so me kan wai mate ni se nana no ma da oro ma bibia boko chodi ampo na da woro ma bibia ye yo me se nansan intam ni ye mi no ye ni hye da mo nan sa de no krepa da wadi tia de a ekoso na Francis ma tenase ya dwene nwanwu se dia me yo henye o ye sense sama dwene ni unya me hia wadi ne ho adanse a kire no me so mbedi na chibi na ni nyina ne se nyame na o som no mpese me hu ba bi a hote ne me ya me nko nanim mfan haw nkoto nanim ne me se wo no wa introduce nyame hia mam wonti me nka nkyere nse wunnim fi a hotim tim pesen ne de Francis unyame na wo so no na me mpese mbeso ne bi no mpese o kyere mba bi a hoti fi a hoti mo de ma ne house number keke ne me ya me nko ho nko sra no yo mafre wa boni bi anim me da senso ene kasa waka ne mom nyankopon na yesom no Bible say si yesom no hu ene no kuremu ene nyankopon no so owo mu
mfiti ase on the boss so ne asase one na home nko home gu woni pa mu enti Nyankopon na ye som no ne de ye mfie ni kan se enhu no na mom ye som no honhum ene no kure mu because wo ti asese ya papa wa jon kafiri mu nsem a wa jon kafiri mu nsem a wo itontoro wadi papa Nyankopon na ye som no Francis daddy sabio menya abofra eni sa papa ba wiase ja wansa na wo ba wiase minindi awoyo oni dia wonyo so dia won kyerem ba bi otia o dia fani phone number ma mia me frɛ ne na di nkomo o dia ma ne number mia me frɛ ne na di nkomo why you over witness mystery papa o dia me ba ne ma che number papa Nyankopon na yesom no o use telephone number fani number ne ma ne mia me frɛ why papa dia tell say me Nyankopon ne telephone number Francis the Nyankopon ne telephone number ni ti me ni wo twa me mpoa papa wanse wo mu ade Francis Nyankopon wo te wakoma mu wa boda makoma ketekete we Nyankopon so me ya be hu Nyankopon ja jimi no makoma ketekete we Nyankopon be da ba betena papa Nyankopon wo wakoma na me say akoma ketekete we ya etale ya no de obo soro sambo asase be da betena papa Bible say you are too so ni hu ntabia ntra chodi aponyina se na me say urade say me twanko bia na ma bankase e a me de me woto no so a me mpada ono obejime fru wu yade mu awia your friend say woman tuna mu awia kete insanya de esa ade enti papa say Nyankopon so ni mu yi na me telephone number eni Francis papa bacho makazetia Francis papa makazetia kana na no montankese kana na no madua samiensa be bomachi don say Unya me na wo se ni phone telephone number ni no ene ya frɛ ni sɛ sia ka kyerɛ ni sɛ mi be abetu nti on pɛ ba bi ma wona wale fire se de Francis me nya bo frɛ o o ma mani ngwa se da me ka kyerɛ sɛ me nya bo frɛ na ko pono mani ngwa se da mate ka kyerɛ ni so nko handa ne ma ne ba bia da mate me na ba bia da me pie me ba ne wa se sa wo ne ma wate de me ba tia kura me da sɛ wa di ma sɛ Nyankopon wo ne telephone number ni wo twa me mpoa wo twa me mpoa o de sɛ nya bofra wo o de sɛ nya bofra wo o se makasetia o de asia wo do na woni ahon o de me se me pie na me ba no wa se sa wo ne ma nyina fifi ase wa ti ma me ngwa se da me Nyankopon o me ngwa se da me na mia mi sono dada wono and obey him yo mina mia mi sono dada wono and obey him yo ye kom na me suro makada badaba ye di ye wa Jesus mo